Na Lutterodt no, all the man can for. What is I'm crashing in near one present so. Nay, the free sloba. One and to my union, the Daniel and do the swim. Whenever what is will be in any team in Caffam. Oh, young Cono. None of Dagon to Quebec, Contoco, and I'm saying, I don't mind a Quabaco, yes. Oima, Bawku dear. Bawku nyamiadum, bia Bawku. Ene ye hunu se nanti a wan nanti anya agro. Wadaruma de ne wo tirimu anti ene wabresa. Asantema hodo. Odo de won se o Bible mu. Nti ya asantema hodo ne asantema tumi atimi mu. Ene asantema ni mo nyamba timi mu. Ene asantema nyansa wanfa nkameme. Na odi ama me ne asantema kan ye dam so amehyiran te sansoma nti na me de sa akokodo no e kosa asumdie kasa kire we nya bibia e asantema hodo ohu ahi o asumemfa ho kofodi asie abete sumemfa ho sabi ni munyansa me yesumie wo mo akun wode ma dofo akun wode nya mete so men kasa ukọ kofodi aso a ukọ asie ono ma ba kono na so se ya wusu man ti kofodi asie somebody se ya wusu man. It is a bit when you are almost going observers are worried, participants are happy. Okay. I started to. One year, memata what you want. Dinner, Ubumsan. I said, baby, I'm afraid. Me, a Santini, me come and send me the Mississippi book. Maybe I'm not possible near to me and yes, and I could go over a chain. What I say, and did you no crack when you are me to a can or crown or no cook? Na mena na wono wakoma me call down with Sudan da mena me beto to me wanse o call down said Sudan da e ka Sudan da wo ya bo bi ni nuane acheche de ono kopo na o da so we ya no aka ne kwato ho o so onwene hwe sa na mte ti na toto bombra na sa na akasa sa nya bomb no de se na ko Afghanistan ne Pakistan na asefo na Gaza mpapre so aye nto no kwa asem sia na ye to bomb sa na te Ukraka ai Mike no na wo kasa no na wo kan sem bi se mabu no betie afidie so toto mane asante ene acheame no kiremu ye wa hama mehwe ade aye ne se se me mpredu asanne obitumi fa fon no de asi nanim me de sa fon no nya maame na yeye ena akoto eso nya na be kire de yeye be sa wo so fon no ma na wo se wo ye ade die ni obuo ni animonyam be ma obusua na sabe mpredu asa wo twa kwan na ade akwa twa sabe waduan na no obi so aduro na wo twa guo eti sa akofa fon no na sabe mpredu asa wo kuro mu hine te wo na mi so mi kuro mi ne te wo no ani wo kuro mi na ta na mi kuro mi na abedi na tem sabe de me na de bi nkonsa me mpeni o oti ase me mpene eno na me bo wo mo kokose nananum yesu obi nkwa hira no hira ni busue ni me nkoto snapo na me nhwie ngu kuram ana glass na me fan kira osoro na me fan kira asase ya na me nka sempa fa obra won ka sempa fa me empani se de ni dia kapim ye kanipim hwe what I say it is won come wasempa me nka wasempa it is a nei social media so wa brochire so ye oba so ye bema sa manwani bi na se wakuku sika bi abie so akire wo ena se ho pu bribri sa de bia hu na de bia se me mpredu asa wo beji sika so bedaji na no na me itu ho fo se na nanu motete nkonwa so ni ye ka bia na nanu mutie de o ma di ka tie de na ye hwie nsa ka tire Australia asase se sa asante nka obi no obi so obeka asante a no de asante ani BFM na kwasi brani kra fo nani mu antumi anya fo mo de a ena na nanu mi asase mi sa tire konkon no mo nka ni nsem yan kan mem no mo mfra no ne kwadi asam asamado na wonyare dance ni wa asase so na enkana ni wa asamado no hu se di sitie empani so krompete odu na mu ankebika wo mo wa asantema mu a sebi eburu mo nya asante fo na nso asase so no mote dodo na nso to mane mu bi anya hwe Joseph kura ni nuanum na yi ni maaye Babu mu Joseph ni nyina na yi ni maaye na so hwe Joseph na bakosam a obia wo anim wonyam no ye dwoodwo obi anyame anim wonyam da wo so na nyansa tiw mu na wo odote ma bia ko ye wo kwa anim no ye dwoodwo sa na te wo mfa ho totroto eti said ye Jesus ya mana mfa ne wani Roma afa mana mfa ne wani no so wodi nti ye ne sa enti kotokoi ne asantema wodi nti enti no mo ye sa ne akure da nyame asese da mo na wusu no ne yeso ye na wo boy edin ne obi busa se wo mo ne hwan mo na mo kirechi akwayo nti wo mo ya kirechi kwa amaye sa na tie uko sesi na uko pie so se wo bi toto ayampia wo kansem hunu kira santeman ene achiame a wo ba be frɛ me ma na wa be fezi dabi na be ma ne hwan mia me na sab me fra me ho na manye me ho na ma wo me be ma ne mia
na sanya mi ko fia ba na mekọ ne ntokwa ne to atwade a na me ye den mekọ ne ntokwa ne to atwa meko ewo ho na meko ho because me ma no we ne se me predu asanya body apese nkwa na me didie ena nya masante fufu ne masante kwa prekese ne adwen na me didie na mo me de cancer mpa di akra de ma asante man be cancer mpa de sha asante ani monyam na me ka wo mo ka asante ho asamba me dom group na se eti meko 1,000 meko onyina na usa de me ma eti sa bablu mun nsam no me ma sa VW ati kreta kwa me ko me na nkwa no so bi tefra so kwa me so me na nkwa no so bi onyima mama mo akwanya remote no mama mo akwanya mejawa mo akọ wo mo a eka ensama hodo fa Santeman ho Counselor Lutterodt what nasem na waka no wo mo de wo mu ni din what nasem maintain wa sesai ya na nka me mpentie ya na me te ho ka te ka kra kire me wo chese kuma se de ye kura se wa man kana wani nti ana ya ye kwa nka kwa kire wo mu nyansa me so me ka kire no ya ne ono Lutterodt ya ne pa be kire ne nyansa ya bane ne sei woni wani nti ya na me ba no ma be kire nyansa woni wani nti ya na me ba be kire nyansa enti nyasa ye nti akura se ye de ye ho ara ne yakwaje fa ho de o ma nyo mo fa ho de ya nye fa ho de asa na o munya fa ho de na Lutterodt wani wa so beka sa ma mo agina sa matumu Lutterodt onye obi ya sabi me na ikura ye mfiafia mi tu ba ko to wonim Disney Lutterodt oh yeah na Lutterodt no o de sa man kanfo Lutterodt e man kanfo wonim so kasa gogogogo o te sa ankura hwi nim ne awo no presane so na ye de free stroba Lutterodt de onye obi enti o kasa mo na semu ye ya santefo de ni tutu ni me na ahima bra so ma na de bi nkonsa ya na me ne anim difo e na si akan me ne se be nkwankwohwe pa nsi akan yes sanse minim de mi fe na minim me ne nkwankwohwe pa nsi akan sanse me ya sante kwa minim de ne ya wo me ato nsa so na minim nyansa minim amamre ne amane enti obi a woni tire no me ne nsi akan dabi ya kasa nyansafo ne tie na mpani so oboni chifo kasa tie kokosatia na nanum so otena bebuom eti wo ma wo munim nyansa wo de ka nyansa sanche wo eje Lutterodt eti wo de akasa munyai no okasa munyai no ohima panimfo ahodo bi se wo mbe swai mrante ana obi obekasa eti Santeman so asem yi mate bi pan se obi tena kasa mfonyini bi so edi nkomo bi tie Santeman ma koye asutwa ne ade we bi ba sambotwa ne so asatio enya da bia wo hu sesebe wo me yakasa tie da bia na wo ya bagimfo enya da bia ne bekasa na nya sabe agimifuo nti na da bia besa ya adaje enti sabe sa na nanom tete nkonwa so enti Bible say said your mind na kasa cheme sa na meye no enti yeso ye ka bi twetwe de mponyankopɔ betie ye ka bi chasase yo betie enti ya ni asasa no pa hu ana branya gunsa ya pa ya kanchache na nan wo soro ni asase so obi obesoro ti Santeman wo bra ye no obi nyae de enya na nesa nananum samanfo ni udi asane so odi fa hin na abeko kwato nananum wanse do enti ya de ye ni obi anwo adaje ye ya sante na ye boy nana tumfo Santeman wura kotoko hin won na wiase sufra no tikasi awi adwente nyansani ye wiase sufra no mane kwadwo mfra ho yenyam eto apentia ye sufra no eto nyansani nim dia won ye fra no na no dagon tokwa bokuntokwa na misa na Dormaahene kwa beka kwagina nko asiesie because one na wo pere abakwasem opese na ye abakwasem foforo eso na hisu ni atwawie abakwasem de obi enya wanyawie asante hisu ye nyawie eti na Dormaahene pese enei wono so ye abakwasem foforo ade de wiase foforo beba na besie se wiase foforo no se potogifo no na so mo je fa hudie na so woni akwasi bro ntumi konkode de hona no obagina ni monyam eti na mekwa akotoko hina se beto nani wo ko amane no na me hwe se nka wadie enka Dormaahene be ya fase kwa na nko akọ yesie no wodi agina ni monyam aso wa ntumi mampani was wadie gisi otumfo bam ono kra wo se so mampani no eto apentino sufra kotoko hene eka obi ni se ye kotua ka ye sufra kotoko hene ato so wa yanim difu a wono wo hwe nanimu a wo se bibi eba eti se we nyina akwasna se mo de sabi mu nsua nyansa hu se papa no wo ye ne hwe nyeye ye ne ko World Bank ade so so witiri so konso ke betumi de wako World Bank Kevin Taylor nam sali ani ye kasa so ka so papa yo hene enka we betumi akwasiesie bokontokwa na nka mo de age mu ani mo nya mebo a na so butumi nye ye se Bawku di fata no mpani se fata na kono enye ba bi e ma ebo ampanye ba bi ye so kotoko hene afatana kono wiase nim difo nyina bra Queen Elizabeth okọ ne kreche ne mpanifo ya amamna ne amane afra no ye fra kotoko hene wana ne dikai muhuni ofra se ofantoma ofra so uni mi din waso se yonko otaw eti wiase nyina muntie se kotoko hene ofrantoma kon champa bo akwa wona na ne ntoma yanyu ne dan yanyu na do da suom wona ba ne wote se obi eyi na ne tinwi nka fam wo yonko no enti se wu sai ba sante so dia na wadi na ye se wu sai sante dia
na nya no agina ye esa se ye nsoya asante so mani nya bibia mani nya ye so obakotoko ni fie na se ye bone mrane a ayatie wasesa ne ho asem hye otiri mu a epraw se pie wa no so a enso ya asam wonni di asunsuma wo sum moto pamwo so eti asante de ani asante ye nya asante ho adwembone se wo ti asante mem na so de opesika koye okrom ye wo sore tie se atante a wo sika ru benya eso anya hwe sasa asante ehire ni ekire na se wo ti asante mem na se be de me kra me mra bo mensono mede masante na na be do no a ebo ma de oba bia no eyie eti me ka che mo ti asante mem na mo ta asante sie se mu kum hu sie na de oso oba da asante no oba hira otufa na ode na koma bedi otumfo achi no ejira be ne dia ye ne yankasa ntia bra wanim na be kan bibi che Ghana for manya ne ntie se mo hwe na hwe ambotem ho oh na so ya dia se ya dia ho ya na obi na daya ya obi na daya aha eti ya dia se na ne o ma mete oh dabi ya dia mo na mo bro what you say woni ya de wo mane na maji wasi me na so ka mu se ya de wo mane na maji wasi me na so na sa wo se wo te ho a e de se na no wa te ho na akọ ya de se ya yemfa ya de ho ya na obi what you say asante kun ya akọ akire vidia na asefo ya nje wodom enti ya se ya mobo dabi ya ni kro na ne amiayam ekuro tu ya ni kro na ne amiayam eti ni kro na ne amiayam na obi a mi kuro tutu me ho a me se be producer minya da aja me di mi na yam kakra beto ma na me di be mi mi ni kro na ne amiayam eti so amoso mbeti ya ho a ya nti ya yemfa ho ya de ho ya de ya fa ho di asana kwasi broni be ma mo fa ho die ya de ya fa ho di asana kwasi broni be je fa ho die eti ya de ya fa ho die dada mo na se be producer na mo nananom wo mu yahufuo mo nananom yahufuo na mo kwa sha kwasi broni achie ene wo mukodi di wasasi kire kakra mbedi enti ensa kakra mo banum enti wo mukodi akwasi broni achie ye de akira mo sese be producer ye nche ne prekasa ye de no ane edi ye de tete ye eti ye di de akwasi broni kon ye nsuro ene ne ye di mpai ene ne ani beri ya so akọ obi so no sa be na madane kwa mitunya na mo nenam sa be na mo hyehyɛ abrofo achi na mo ka asa bakosam na ebetre ye di muri na ebetre eno na akwasi broni sese be mo adwini ni fie mo abeka no am ya sore ti asante am na asante ene ma banyam oyima ye da se pa da mo be pakuo ne ho ntoma ne beba na afede wo ho bia ye di ato aso bodi ni bi amidi ne abura so hema na de bi nkonse oba tie awia bom mu me hu ahiso me hu pia oba tie awia da abusia mi din di asonaba Kofi Mensa Abrampa empanimfo no bi so ha ye pese ye no mu din komo ye ra ya sahia ya sheshia boko de ye ho nyankopɔ na do se tu yankwese ada ma me ho ye pa ye te se na wo kasa sabre no ne ye din komo wa ha na wo bo doma din wo ho na o se sei doma oye omo ya santefo doma fo nya brofo doma omo chi ne asunya bibiti ombedi suntraso ha na omo sa kodi tepa boma omfro nom kodi abesim emu nom twamu ekọ wamfie tomdu omfie no nom so mpe baabi atan na wamfor kan se mon ko tan ye pen mu ha titwa na domani e fa wampem na pen mu ne chese wampem kese sabi so obekota mi chem betena mi chese wo de sabi uni oni asase asase domati so nyina ye wamfor dia emu na sabusu no na ntokwa kokon e na fan ye se da bi ye do ye man iti ye ntane kokuni ewu iti ye betu ewu ne akotan baabi any the friend doma ye do ye man ase no doma ase na ma kire no ye do ye man doma hin na dwa sante hin kra ka sante ni betwa dwere ni dwuma di so obedi betwa sante hin kra ona na obedi na ade nana e kan say odi kai no ni din ko bi afika kra ono otufo pokwa na bo ni man hene na also nsoma ajakobi ahyaw ka tendidie bi wo emna also nsoma kwa fe na nyifu bebre ko so adai e de ho bedom asante ti doma onya buruni doma ya asante kamia se abototo no dodo na na ho nso ne friba se de wo de anieden kasai sebe esi edoma ni sade oso ntakrache e ya ho ya ene ye no na dwen se oni sante ye pe doma hene yonko ni mampon hene sante hene tes ka dwaso mampon hene ote jite dwaso silver gold silver so na mampon hene tie dabe hene kwa na o yonko no na yonko kokofu
Sabi amanyina e wo no na okrase no wo afede bio ani ahanta ni dwe so person something ni yepe utim something ni yepe da bibia mu abasikam bibia mu utim something ni yepe so something ekọ UK yes ekọ abroche hima na hwencha so no ma udo bisa ufre hene udini say udia unya kwa na kobusa asasem no obi kwa kaza kincha so no ma ya manu se 30 minutes santini kwa ya manu tamo pe ana ofiri Ghana ya ni agi fa hudie kan fi broni nsem 1935 ansana Ghana be pe fa hudie a wo mo be se kwa de fa so enya fa hudie ya mo wo mo na sabi do ropoto chi so di bomu we am say asante a problem ma Ghana ani ya ntie hon madwene bibisa madwene mi tempo nyina sa asante ni mi ntie hon da be na mboye ye kata bebre no ebeche aita enman mi ya na mato ya ntie hon ofiri san kwafa asam foforo adi asam Italy Rome Italy mu Vatican omo di omo Monaco ewa France omo di omo sikomi bibia nko ana ko fa ba menu na tie na so se bia so ompemia na me se ga ne fa ba mfa ba bia entofa mo so motem ho amu be yi mo president no mo maka minister ye president bia prime minister ye be ye ye wura na be hwe o man so obi eso santin anya we santin se bia so take agije ene sika be de twama santin wan de tia santin ka me catch us and cross at home school me body cha yembe show and cross at school that was for me body cha yembe show but was say onyama nyoni oya dia o dia ko vote ano kan yes ya tulu so ba manyoni no kotoche ya no dia che me che we mamo santin onye bi eti edu bra ese ma entwefo ni hu se e bra duro no e over kadem pense ko mai mperfo ne akoso bebe nya no ko mbe sori na ka yakata tia but obi aya no mum kavintele kwatesma no de nya so ba Ghana ha ya man security national security na de nam nam kata na ha ja betima kata meboa ke betima chi no na so national security na de nam ya bi oboka ma de ka no timu ena mi gun sam kan no se nipa bi o hia chire so otu sika abo bi se woni chiam ya tem onwu asanfo ni mase na sa abosum ni nsuo wasanfo ma o mo da so mo ya nsuo ni enua ni abosum dia na so mo ntima pe no kwa no mo ye fon na se be o man bu yansa ye be yi o mo asachima na gogum to mo ni fa so na nka mi baby sa ensa na wugu ye ne nsama wodo akeka no na wafiri biase wo de abufuo se ya na hya ase kasa o kan se me si ibubo nsuo ni nyina ya din bi ne de ofri da ha abankra da ha nya hirima no pachiri mafo ha ayanta abankra subna twedu antose yama kotwa bra ibubo nsuo bebedi esuo bomfu owokuma wu bomfu so bo mu nyina din american e sa moti asentime a ye kum nwa ikum kokko ji nkosia ne nsama mo no ye koso sa moti na me kai mo sani anyama ya mu wuranie mu pagya mo na se monti ma nko ma santo na mu da ho se mu ye nsuo na mu bedadi abobi akasa ti acha media ene mo na mu ni fa so wa santo member na ma bu yansa na o se ye dey ye yi begu mu ye pa mu firi ho oyene amanyofo no bi nso kan asofo de omo ho agim mabrante bi an dindi Counselor Lutterodt ono so kan sembi wa kire sa asanteman mu no eyakurase kumase de eyakurase wa mankran ya woni nte enkran otenkran enkran for enya Ghana for enkran for free Nigeria enkran for te kwapin for asase so mi kan lesiri biasirika enkran for te kwapin for asase so yes asase nyom dia on buy no mu doso no say ekofo do mu doso se nkrane enkran se no omu doso se nkrane for asma Lutterodt kan ye no so ye tiny bia etai asante yakura gramampon
ono ofikro beso titwa sa do na mfantefo frɛ yɛn ɔsɛ hɔ na ayiwɔ castle eti ship de niema ba side ni geisha niema no wɔn sɛ de onyin wi ha na cement ni ayo rose ni chelsea na do no on fa koma ha ba mu fo no ono osi adan kwasa tiba ma da de gu abanda sɛ de omu anka da bi efe bi ayi abanda santiri dai ko uni dai ude bi sihwe school dan do asantema ma dodo na ya asante dodo na dia private Anglican Methodist Roman ya na man de sisi ya ohene mame fa unsa ha na ya nhyada mpebre ma ya tese mo bepa muko ne ntoma ye beba na ye ne mo asa beto ankomode nso na so mprempren de mame fa unsa wada ma odi ni bi nana baafo brenya da sebru ohene so bi da wase nana pia ye de kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame